Abusuafo mechiachia mo ema makwaba eba Eyekof TV Ghana so na meka mo se baby a ene yaba be PM a yaba behwe the latest and the current update wa ha eye Konongo wo Asante Achim eye Central District wonum na ohwe eye saa bie ya yaba ya ubehu se eye construction works ekoso ewa ha ni nyina ne se eye mpanimfo de dwumadie sronko egu akwam yes na ahya ase dadada efiri omampanyi dada anada nkwa kufu adomre so na ye share saa dwumadie we ase eye Konongo bypass ye wo other bypasses a ye no Accra Kumasi eye kwantempo no so meka Accra Kumasi a meka ne road no highway no so yes na eye saa dwumadie a mpanimfo edi wo eye Accra Kumasi stretch ne so no eno ana eye ne Konongo de no a yeyi afa kuro nachi yeyi eye kwan no de ato Konongo kuro nachi a eno na eye Konongo bypass no dwumadie we anase kwan we eye 15.4 kilometer stretch anase ne tentim no 15.4 enyasam keto ewa pa ewa ye enye bete ewa 15 kilometer road enewa na eno ana mpanimfo ade nhihye egu akwamo se ombehwe na ewo saa stretch we so no yaye 4 overpasses ne underpasses ewo stretch no so na mo amunim ekwan ne so ye no ufri Accra e Babesen akọ Kumasi a na ufri Kumasi kwa Accra eye mrono mienu wo kwan no so yaokwe no ufri Accra ba yaokwe wo ana ohene nkwanta nso efri Kumasi ba nti no uduro yaokwe ho no na ho na eye bypass no o ma divert kwan na kofa na edu atwa Konongo kuro no du aba besi ohene nkwanta eno ho update na yede ba abesomo mpanimfo hye dwumadie we ase meka mpanimfo a na meka ban mpanimfo omampanyi ene ne ministers ne na pamfo omo hwese dwumadie we ebeye nkoso se de medi kan aka no eye omampanyi dada na nada nkwa kufu ado ana hye ase na o hye ase no mekai the last update a omode breye a efiri honom omo nka ho asem bi abiem meka as government omo nka saa project we ho asem biem eye last year na last year honom no eye regional minister na ono ewo honom honorable Samuel Semensa ana ekokopie mu ewo bia ha sei ena okohia eye consultant ene eye contractors a omoye adwuma ewa ha na eye contractors omo wa se eye 2 eye Kofi Job ana Joshua construction omo ene eye contractors akasi mienu a omo bo adwuma no ewo ha se enti ne baako edi free soro ho ba ana baako nso di free ase ho edi Asia na ohwe eye dwumadie na eye nyame enem no kure ni dwumadie ne kọ nanim ye pa na ohaw nkete bi ewo honom a eno nti ama dwumadie no speed a na ewo se de kọ no ye ntimi enhu ni saa asat last year 2024 na mpanimfo the date aba abonten a omo kire se saa date no ana eye date a eye ombewie eye saa project we na saa date no eye date a meka se eye date a omo bewie eye saa project we na omate omo nsa free ho kra no ma commission na eno na meka se enye asem ketwa ewa ha omo share date no se 2016 2026 mfanchame 2016 de ade 2026 nti by 2026 no na nka mpanimfo etimi aye saa project we ewie eno ana ye wo 2025 ma ye twen se 2026 June
na nka mpanimfoɔ awie enso me no ka sɛ mpanimfoɔ enwie ɛyɛ saa project yi a ye ka ho asɛm yi ɛno ana me kyerɛ sɛ ɛyɛ saa project we ayɛ no ho project bi a asɛ atwentwɛn ne ho ase kakra anya abotre anante so kakra entimi ampeke form sɛ de na yɛ pɛ no because yɛn nyinaa ebedi adanse sɛ saa project we ɛyɛ project bi a na ohwɛ pressure ɛwɔ Konongo ɛyɛ kronum ankasa mo amonim Konongo Odumase ofiri Odumase na wura Konongo kronum a ofiri Kumase besna kwa Accra orofo especially duro nom Thursdays a anhwa ontimi ntwam wɔ hɔ ubetimi adi traffic so bɛburu 2 hours ɛwɔ Konongo kronum enti na ɛyɛ ade a ɛde ɔhaw kɛse ɛde brɛ ɛyɛ drivers no ɛwɔ saa kwan ne so wɔ no enti we ɛyɛ initiative bi a metimi aka sɛ na ɛyɛ ade a ɛsombo ɛbɛboa sɛ mpanimfoɔ etu saa na mo we enti no ɛba ne sɛ ɛyɛ ɔmampani na Dankwa Akufo-Addo yes ɔmampani dada wɔde saa nhyehyɛ we ɛba ya a ɔmo hyɛ ase no na ɛyɛ ade a ɛyɛ so laudable a Ghana for so mu ye na dodo na nso bɔ na ba so ɛwɔ saa kwan ne so na edididi mu a dwumadie ne hyɛ ase no ana yehu sɛ duru baabi no na adwuma ne nkɔ ɔmo move forward a adwuma ne nkɔ emu hɔnom na yɛnhwehwɛ mu kyerɛ sɛ na compensation kakra bi wɔ kwan ne so a ɛwɔ so ɔmo yɛ meka kwan ne so a baabi a yɛyi kwan ato yi ɛyɛ bypass yi kwan na yɛyi ato kuro n'akyi no from Yaokwe ɛde bɛsena ba ɔhene nkwanta hɔnom no ɔmo fa nkrɔfoɔ nsaase so na ɔmo de kɔpie mu wɔ hɔ enti ebi yɛ afuo ebi nso ɔmo nsaase a kyɛ sɛ ɔmo ayɛ mo adwene sɛ ebi ɔmo bɛ develop so bɛ project bi wɔ so ne nyinaa mu no na wɔ sɛ aban etimi compensate all these individuals no ebi mo enya ɔmo deɛ ebi mo nso enya ɔmo deɛ enti akɔba ne sɛ ɔmo nya ɔmo deɛ no abre bia a workers no wɔ site ɔmo yɛ adwuma no na ɔmo nso aka ɔmo ho abom na ɔmo aba hɔnom ɔmo ayɛ sɛ langas no ɔmo abɛ stop adwuma no sɛ yɛntwe ɔmo ka deɛ ɔmo ntwe ma ɔmo kora ɛma dwumadie ne nkɔ so enti na according to ɛyɛ contractor no ɛne consultant no na kyerɛ sɛ saa boys yi me use boys because mmeranteɛ paa ɔmo ɛna na ɛba bɛdi saa nyambra asɛm yi na ɛfa bi nso no ontimi emblem ɔmo bebree because ɔmo nso asase ɔmo didi so no ana akɔba ne sei enti na ɔmo nso wɔ sɛ ɔmo kenten ɔmo ho ɛnyɛ saa anhwɛ a na yɛyi ɔmo asi nkyɛn na amfa ɛmoa bia nso amfa amrɛ ɔmo ɛno nti ana ho sɛ ɛma dwumadie no slow down especially last year ɛde ba no slow down kakra saa up to now me no ka sɛ even this year nyinaa ba yi wobɛhu sɛ ɛyɛ ɔmampanyin John Dramani Mahama ba yi ɔnhyɛ danka project we ho asɛm bia wo ba bia ɔmo a wakora wɔ ho yes apart from recently ɛyɛ Asante Mewura yes ɔpem so ɔkɔpie mu wɔ Jubilee House a ɔde tu n'anim so ɔba bɛyɛ expressway from Accra to ɛyɛ Kumasi no ɛno kora mpo no yɛanka bypasses yi ɔmo yɛ ho asɛm yes enti no ɛba saa project we a ɛho asɛm no ɛyɛ silent yɛ mute no ɛwɔ system nim enti no yakɔfa aba ya unmute no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpanimfoɔ bɛhu sɛ dwumadie bi sei ɛkɔ so ɛwɔ ha meka sɛ before election nyinaa na ɔmo bɔ adwuma wɔ ha nkakra but yɛto aba ne wie yɛ yi no ɛmo de ne nkakra saa adwumadie no ayɛ condemn Kwame megyere sɛ ɔho yɛ Radiado no ho ana ene se si eja na edi afa na sɛ de ɔka sɛ mpanyimfoɔ ayi Konongo bypass no ayi pɛmu no ɛno na bibia ya megina so ka sɛ ɔman Ghana akɔyɛ ɔman bi a one asɛ mpanyimfoɔ na ɛda no no ɔmo nim ne ɔmo yɛ two party bia ba ɔne na aban no nye da ɔma so ɛna ɔmo yɛ na nye ɛyɛ ɔman no progress
Nti said the bear on my tomb pompa, the young daddy, ne mum near Omobaya, a bema omo party, a tomb pom, and a young daddy. And you rightly said, say, Conongo, I am not traffic, a CB or on pa. And the coffers I do we by saying a mummy bypass, Nanka easy a honum no, na Emma a to and flu cars no, and ye is not Conongo Krunum now, no Muslim do mujumedi. Now, government are switching. I could do different government in some. A mobile, no, they don't see anything necessary here. Say they have to focus, say, almost so to us. I don't think I could TV Ghana or say, no, maybe say no. You because so near Kaka and penny for near Kaka, ya buying, and no more can you, and no near now. I am pursues who be you more film. Yes, join the conversation. May no nyina ndi saa nkomo yi na emfa nsesan kese emra eye oman Ghana. Esan se oman ne kɔ nanim a eye menu mienu asetenam ebe easy. Anye timi eto. Ana so oman na nkɔ yi na no mato achewa eye menu mienu na ebebre. Tam obi obefa ne se me kura de Ghana de mentena anche tutu kwan me bedi e na ahe. Obi kura timi ka se ye kurom ho Ghana ni o. Akotena bruchiri no aba no si yekurum na je se wayi ya makora ni nyina jama enkoyi ntia ti no ka si yekurum na the way no si bobo ba no chairman ano oshi Ghana ye gidi boni na latter part no ya de befem ama manfo se Ghana ye gi edin boni so aya sa bypass tati na said the time I was see come one sem na ogidi ewom ni ebeyeye America say e kure chama onim de we no ti o na chama wo vim ni ebeyeye na o ye mbeye na papani say o ka wa sem say Yeah, Kwame, a project ne de da bia meka se project na ayekɔso ɛyɛ Ghana ha sei no nyame ne nokure ni ana ne nyinaa no yɛ ade a menya ɛnyɛ Ashanti region ko a anka aban de ne nsa kan project bia wo region bia mu a osoma ankɔbɛkɔ akɔwie because menti ase sɛ mpanimfo a makɔ school nimdeɛfoɔ te sɛ mo modi ɔman anim mobetimi asɔre sɛ okay yɛkɔhyɛ project bi ase a mo adwene mo nim sɛ yɛntimi nya nwie da because two aha na mo ba de kwan ba bɛfɛ yi nkurɔfoɔ nsase afuo kokoo ni noma a modwira to agu ne nyinaa no mabɔ nkurɔfoɔ ano aduane ato agu ɔmo nso ate aseɛ sɛ mo compensate omo na mo mfa nsase no enso so ɔka sɛ ɔde sika no kora kwa akɔdua kokoo foforɔ a da bɛnda ana ɛbɛfefe abɛso ama wabɛte so anya so aba enti no sɛ ɔma sacrifice we nyinaa sɛ monyɛ na asɛ mo de akɔso kwam na aban foforɔ nso ba no no nso yɛ na adwen sɛ we emfa ho a because we baabi ɛda no Kwame ɛda nwuram yɛma no 2 years oho nyinaa befu akata yɛnhu koraa sɛ na kwan bi yɛmɔ badwu koraa hɔ dada enti ɛba ne saa na ɔman na bɔka agu kwa aha nso deɛ ɛbɛyɛ ka kyerɛ sɛ obi amfa ha mpo no abɛka sɛ memenam ha ɛnyɛ nwura ne fu wɔ so na ɛso kata no ano no biribi case die na afi nsaasefoɔ na ɛyɛ ɔmo deɛ ɔmo asan bɛfa ɔmo deɛ aban na asan abɔka wɔ compensation ana contractors nso asan kyɛ sɛ ɔdwene ɔman ne ho na ade fa saa angle na onhu mpanimfoɔ a ɔmo di yɛ so na onim obiara nso kasa a ohun sɛ nyansa nko a mendada o yɛ mpanimfo ɔmo nyansa ne pa wo ebra ɔmo position ɔmo ba abɛn ma na saa wisdom no ohun baabi akɔte ɛya na nwa papa na tawa o de to aso be pese beje wa no disi yes enti no me pese me ma Ghana for eti ase se saa project we e ma ye nye ye ho se ye refi na eye project a eno nso
mpanimfo ahye ase mekai onim say da wo saa no oba records ma yes over 50% complete enti no over 50% ayaye no ohun ni saa no 50% yaye hwe last year May honom na 46% complete ana eba yebeto abane side honom no omo kire say over 50 yanya specific over 50 ana yeto abane wi aye DC mu de menim de aba beka ho but ohwa se de wo hwe ya hwe nkoso ho biem na me de medical aka say ye platform yi aha ye ndidi atem na mum ye kire ya adwen in a more professional way aban ya ade a ye bo na ba so wa anye ne ye nso a ya twe na adwena asi no ma ne so se de be ya obetu ho anamo now project we eye project a epese o mampanyin John Dramani Mahama Ashanti Regional Minister omunyina omu hu se dwumadie bi sei eda ho ema obi anya no se ne onim se bibi wo ha project bi sei eda ha tama aprobo ne koso no omu kopiepie mu okonongo ne mpeso aso nyina megiri se omu hyebo wo sa project we hu ana emamure mfida se MPP aban ntimi anye nti ene ede ndisi baaye ana se MPP aban ntimi anye anwie enti ana NDC aban ba so oba beto aso whichever we abefa ne bia no and the wow choice ba ne make akosi ni say so mampanyin foforo bia ba no be take office of the presidency na uni excuse bia biem say we no ba na anye say we no ba na anye say we no ba na anye say ntimenye ada na nke ya ntimenye oba be yede complain bia nkoda wa bra government for frada complain bia nkoda opanyi complain bia nkoda enti no se wagye atum se obeye de a oman ne ha bia ye de besoe enu nti na bibiboni bia kra na emfa president kra na ebo ne din atare ho no ana bibi papa bia nso a emfa ne ho bia nso a na ebo ne din de atare ho because eye na ban na wo so ono ne time ana saa no mane nyina esisi enti so wa study a ka kwanhia timi dɔɔso pa na ye de kwahye president enso president ontwi passenger car ewo kwan ne so enoma bi etimi kokoso na eno so eye positive way ebi a yemfa ne say positive one bi ne de yemfa ne say blaster akọ win match etimi de kwahye president say ona ye enso omobi no aha enti say positive things ba na oje dan negative things ba na waje enti the same thing about projects ahodo a waba no minim say wunim saa no mani nyina enti na yinya omugidie ede ma wo no enti enya afi ne ebe say oba ye nche ne obetena so 8 years kra wa ntimi anya hwe say ye de saa nkomo ne na eba de a na ehu hia say ebeto aba ewo Ghana ha ehu hia say ebeto aba ana say kwame say saa nso na ebeka ne saa de a ane obi aba ye nchechire kakrama no meye mekase ye nchechire kakrama na Ashanti region na ye de aba voter region de ne de aba all these regions ni nyina obi a de ne de aba say within 4 years no we ne person ye maye ye de an say obeye Afare military hospital no na obi ano de amaye eno nko na Ashanti region ye hia sisi enti region bia de ne de aba na ye de ayere eye o mampanyi no ote so no no aba abaye eno no obehya ase no oye na owie wa ne de wa credit okọ wa ntimi anwie de a ne ehu se esinisi eno so no eye project bi a aye ade a yetimi ahwe susu wan ho se obetimi aye ntini wa ntimi anye kra na region ankasa timi bo no ho bra etimi tu ho anamo efa kwan bi so epemoa ede ye
enti no yɛmma ne nkɔyɛ sɛ waba Ashanti region na wasɔ wei na wasɔ wei mu na wasɔ wei mu na ɔyɛ wei na ɔyɛ wei bebree ne nyinaa nso a wotumi sɛ onwie biara na obi a wɔgya hɔkɔ ne ɔbɛba nso ɔbɛyɛ ne ho sɛ ɛnyɛ ɔna hyɛ ase nti ɔntoa so because Kwame adeɛ baako a ɔsɛ ɛhyɛ no sɛ ɔno ɔba no ɔno nso kura ne manifesto ana ɔman no a yɛbu no nso yɛde manifestos na ebu man no national policy bi ni baabi a yɛadorɔ map ato so ebia 20 years plan bi 40 years 50 years plan bi ani hɔ a yɛfollow nti meme ba no mede meme working plan na ɛba nti nso ba nso do de na ɛba obi akura ne map nti no ɔbɛtena hɔ a ɛna ɔba abɛhwɛ so sɛ baabi a ɔfa ne bɛfa wodie mu a na wayɛ aka ho no wakomplete no atwam saa mfa hɔ a ɔde wɔne ɛkyena ɛne ɔkyena saa no ayɔ bukata na wagya hɔkɔ na deɛ a na nwanwa nso paa ne sɛ ɔno nso ne deɛ ne kwa na ɔno manifesto no so no ntimi nwie ne nyinaa na ɛno nso ɛsɛ bɛyɛ adesoa foforɔ on top of nea yɛwɔ hɔ dada no so na ama adwuma na akɔyɛ sɛ yɛda so gyina ne yɛgyina because Kwame come to take on faith hwɛ yɛpɛ development as ɔman kuro bia ni hɔ a ɔmpɛ development but ɛna makuro ne yɛkuro ɛna makuro ne yɛkuro ɛna makuro ne yɛkuro enti wei a mpanimfoɔ ahyehyɛ ɔmo yɛ ɛwɔ sɛ ɔmo timi ansa kora no mba bɛkate sword ama yɛabɛhyɛ aseɛ no ɔmo timi ehu sɛ ade wei a yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛntimi kora anyɛ nuru baabi a ɛnyɛ sɛ baabi a yɛagu so a ka betimi afa so ebia ne bridges bi a ɛho nkyɛnkyɛn siesie bi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ na ebia yɛntimi nyɛ mfa nkɔmpeti a yɛbetimi ayɛ ama ka afa so ama so aba mfa so sɛ mpo no yɛse yɛyɛ na yɛnwie a ɛmɛ yɛ bibi te sɛ ade a ayɛ da ho yɛ a ontimi fa anyɛ hwee agye sɛ ode bɛyɛ gala anaa sɛ ode ba ɛbɛfa hɔnom na wobɛtwa wobɛyɛ afuo so enti saa nsɛm we bi na ayɛ ana ɛyɛ ade ɛwɔ sɛ ɔmotimi hwɛ but sikadie basa nti Kwame saa sɛ me ayɛ kan ɔmunim enso monyɛ because ɔmyɛ ne saa ɔmo sikadie ne so bɛte because ba the more ɔmo award contract the more no munya sika so sɛ mete de ɔka na ase gya so sɛ ɔmo create bibi sei na ya temps ka kɛse akɔhyɛ wɔnom sɛ bɛyɛ ɔmo nso benye biadi allege saa na nipa bebree na ehunu sɛ the intention create some portfolio bi a ebetimi generate money from there nti adeɛ na ɔmo yɛ no from onset no ɔmo anim sɛ we much ado about nothing but yanya ne saa sika enso ema yin sika di ebeye den eti yen create baby ale sana nipa bebre na eka Richard J aye atufo se lo Cof TV openye ba bibia wo bia nso betima adwane mo share na mo like mo fo adwen kire emfamra efa project ahodo a aban sha ase a onwie foforo nso ba ontoa so na ebo oman ne ka ne yesan so ahye project foforo ase owa abra ya start bi dada na chese oman no any plan oman na ayese atentenhuru baabia emframa ebono ehonum ena oko wo so awote yanka wa wo hwe unni se oman ne tisen etisa atentenhuru ana unni se plan ben ebetimi ade agu akwan ma ebeboa oman Ghana because motherland Ghana is crying so much. As I said, why ya ohene ba wakodi nsenseme ewo krofufuro so a wo lose nanimonyam. Sana Ghana sometimes akwa na ye toa so akoni se ya ama oman no akoso asofa anase awo sense akraye foforo ba eno ya menu mienu adwuma ti mesiro for adwenkyere bra ana atro to live chat wo your voice note fabra like na share famaye
na nyina yintimi nto ato adwe na chama na make bibi say when it comes to this point kononfo no kromafo no can't also do something to help by embarking on demonstration or bibi abejinfo ama ometwa omani kononfo no ntimi nya hwemfa wana. Kwame, a very good question, but near ni oh my Ghana mu na ayete no Kwame, demonstration mfa so bi amre yen me hu ade a ye hu demonstration a aye the results e wo man mu Ghana mu ada enti no aya na ye resort to demonstration a minim even this year kra demonstration bi bra hu ankosi aga emu ba kokora no metima ka se we do ma demonstrate am so abanfa so enti no ba demonstration a enye solution to your problems biem o resort to a waste of time. One requirement police for abejojo mu but near was say me madwene mu na America no say sanka konongu kru no krumafo no anytime bi anka aban den hihye bi aba say okay me ba yesi ama konongufo was say konongo nananom so tenase omo pe committee a mefa ne say edwene konongu kru no so anaasị ma mefa district ne kra in general Asante Achim Central omo ntisa nipakuo se bi atena omo na dwene kro no se da bi aban ba ya BBC project bi se e de amaye aban a wo so yi aka wo 2 years no akọ ana wo ba be project we ase project yin so kra no ye cheke a ebedi be 3 years ana 4 years di enti na wo se etena ho na wo be sa project na ase enti no so wo de bypass ba ye be try say oh bypass de but o time na aka no emmoa yen in case e wantimi anwie a enti na bia fa be asphalt overlay e wo ye kwan ne so maye na eso enna so ana say inner roads bi wo onum a ombetimi agusu nkakra say de be ya traffic radu a ombetimi rewura mantem asan akopie kro na chi onum na omato asokọ not necessarily say ombeba be fa bypass ya say ba kroni ma konongu kroni mantem kwa mebre onum a eyere so abetimi wuram na wuram ma na akopie ani mo ba bi na wokọ enu mo no sa aban ne ka so ya ende obetimi e de 1 week cry ni nyina ama mo na wo konongu kro mu okra no se sa bypass sorry that inner roads ni adwuma obu wo ha ba be fa main road yes back road no dey accord ni be bi okokra main road ni I mean nyinti no da so na main road ni so e dey ko I think say nke no kra be boadan bypass and one thing I've realized in say kwan ya chama traffic in tancho se kwan na nka ye na potholes bi ani ne mo bi duru on ma potholes ni na ebe ma na to ne bo ase akon kakra and betimi de bo shan kwan aye example a kiro bo shan kwan enya reach one pe na said de kwan no esi daso efiri ampa me ba besna kwa akoko space no traffic in chill and true because of se kwan ni no correct and so ka kwan and so be kwa kodu kunu no a dual carriage esan se kwan na tutu aye basenti da bia traffic ho so sometimes no kra na nya kwan ni kese enye ye koyi bia fa echi kakra na ye wo no ye maintain ni ye nsiesie ni ye maso enye ye sa overlay a okay ye nye ye bi ntu so se kwan no emu da ho a drivers ne so contem na easy aye traffic ni nyina afiri ho no ema etimi e di asumdue eba abusia sada make no me gusu aka obi se dwumadi no ye ne ahyefo ne die etimu mfa mfiri mfa adwen kire fa bra with my voice note e di aba as to aye konongo bypass say ehun sem akwa akosi say Kof TV Ghana we are here se be ya abibia no
yɛbɛkaakaa aban mu ne mu mpanyinfoɔ sɛ adeɛ wei nso tɔ akyew momma yɛnhwɛ na yɛnsiesie na ɛmfiri hɔ ɛno ɛna me stand out from other news a ɛgu around enti no sɛ ɔman ne da wakoma so paa deɛ a ɛneɛ ɔwɔ the right spot a abiribia ne yɛnhyia yɛntwene mmom yɛnkyerɛkyerɛ yɛ adwene na mpanyinfoɔ nso ntumi nsesa nneɛma ɛmfa ɛma yɛn yɛsɛ wɔ nsom ɛnoa ne nipa enti wo part ɛne me part ɛboa ti hyɛ adwumadie ne like na afefo adwenkyerɛ bra wobɛtumi atwerɛ anaa wobɛtumi ayɛ voice note ɛde aba ɛyɛ dwumadie so na yɛtumi nso akɔ anim ɛnyɛ anko a project ahodoɔ bibiri aka ɔba na abɛbɔ so wɔ ha a yɛbɛtwa yɛn akɔ akɔhwɛ yɛbɛtu ho anamɔ yɛbɛkɔ akɔfa aba ama yɛde abɛkaakae mpanyinfoɔ sɛdeɛ wonim sɛ yɛyɛ ne dada no saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ nso ɛwɔ ɛhɔnom yes champion yɛnkɔ yɛnim na sɛdeɛ meka no Ghana champion sɛ ɛnyɛ o asɛm bɛn a ɛnyɛ sɛdeɛ sisei Americafoɔ no atu wɔn ani asi Ghanafoɔ so no and stories popping up from Ghana soil no I don't think say a good one and now Nigerians ni bi etimi ebetena ha ti dwumadi omudi ni say or Nigeria ni into oni voters ID card ana oni Ghana card into oba especially mema no na o ma ba be friend e ma no na wa ma oba na create account na saa scam ahodo a mo ye fraud ahodo money laundry ahodo mo ye romance scam ahodo mo ye no na sika na eba ne nam e ma na account no na ma ni kuyi ma mema na saa de na mo ye na aba a eba abeso ne se ebire bi beba Ghana ma ebe chi bibiri ato because Bruni ni nim saa Nigeria ni no wo ba ne no ni scam no so a eye wo na wo do ye romance scam no e bia o pictures ni videos bi no use ye enti nim Nigeria ni be ma no ane ekọ bank details nso a Nigeria ni be ma ni din bi eno ti e be chew yeah enti ehu pa ye de no to nchen a saa scam boys ni nso ye bibribiri chama omo saa nso ye stolen cars nso yesi bedroom bi nso ama anhwa cars bibiri abrofo no ba baji zizo enoma bi ekoso Ghana tama America for na tuo mani asi Ghana a mo hwehwehwehwe ham and ye no omo wo saa extradition no enti ama adwuma na saa ye easy till now they can connect to our FBI no normal investigation and just am be back na FBI for na di kan acho dada wa so ye ji din boni and last na me can say sisi an kra no masan so issue eye bibi say o ye Ghana ni nko ase e ba chi wo US won nkra de ye nhye na hwehwe won se mo ni ediporto ye ji din boni na abrantie bi asese ne ho sorry din apart from that Joe remix any a Kofi boot Ajia for real Ghana for ye chichichi omo nyina yes 2021 say omo chi abrantie bi so na efe no say kwadwo enya siaka wonim no e o say kwadwo foforo na say siaka de oni kapre sorry kapre omo na ono kra de on be pe orphanage bi de na fa na on de agree you see abrantie bi efe no say kwadwo 2021 ana omo chi no no mo say ono so ni dwumadie bi a wodi no one Nigeria ni ba bi e na edi sa dwumadie no a efe no Sapphire asa Nigeria ni ba no social media o allowed pa edi ono me Quintech sa baba wo ya wodi Quintech ana abrantie o se bi ene ni edi dwumadie edi bom ene ada abrofo mienu bi a omo create website omo create fake documents I am an as America for
ɛna ɛyɛ sɛ ɛne nti amanfoɔ ba so a na ɔmo gye detail na ɔmo de wuram na ɔmo frɔde amanfoɔ na ɔmo scam amanfoɔ na ɔmo yɛ money laundry. Ababaawa no firi Nigeria bɛtena Ghana kakra. Na Ghana kakra na ɔgye boom ɛde kɔ UK. UK no mu na akɔgyegye n'ani kakra na ɔkɔwura mu wɔ America. Ti April 10th of this year 2025 ɛna ababaawa no na ɔmo atrack no asi. Ɔmo hu yɛn so na ɔmo hu sɛ wabɛdi ɔmo die mu. Na ɔmo sɛ wɔn mo yɛ pɛ ɔdada. Yɛto yɛn ani a wɔawo sɛn ani. Ɛna ewie deɛ adwuma no ayɛ easy. Nti ɔmo hwehwɛ mu na ɔmo sɛ ɛno nso sɛ Ghanafoɔ ho ɛsan so ɛfɔrifɔri. Na sɛ chairman adimbɔne bi mmerɛ bi a na mɛka sɛ Nigeriafoɔ agye bi no. Asɛ Nigeriafoɔ no gye dimbɔne no ɔmawura mu wɔ Ghana. Ama boys no nso sika wɔ nko ara de wei asɛ wei akɔyɛ sɛ galamsey. Ɔka no koraa ne yɛyɛ no mɔ. Wei a ɛkɔ so a yɛkyekyekye amanfoɔ nyinaa no still amanfoɔ yɛ. Ɛntama meme worry deɛ. Ɛbɛyɛ kakra no. Sɛ din a yɛpagya a Nigeriafoɔ ɔmo gye dimbɔne a wobisa Nigeria no ɔsɛ ofiri Ghana. Wobisa Nigeria ni pɛ ɔsɛ ofiri Ghana because onim sɛ ɔka sɛ ɔyɛ Nigeria ni a adwuma koro nya bi nyɛ wɔ outside. Tama ɛba yɛ so na menim deɛ mpanyimfoɔ ɛyɛ de fa ho. Menim anamɔ a yɛtu de afa saa deɛ wei ho for saa edimbɔne a yɛgye. Na Americafoɔ som no yɛ sure sɛ other countries nso bɛsom na ɛbɛma ani aba yɛn ho paa. Menim asɛm yi deɛ ɔdwen fa ho ne deɛ ɔbɛka fa ho. Yeah, Kwame. Ghana deɛ me ade wobɛsi ɛyɛ haw no dɔɔso bebree. Yɛadwene yɛ project ho yi. Na nsɛnsɛm so nenam nkyɛn a ɛno nso distract yɛn. Because me na mostly no me more focus on your national project bi say no. But saa nsɛnsɛm no nso no. O say me na me kwatwe nsɛm. Yeah, and ɛyɛ okay. Many problem wɔ ho because nsɛnsɛm we nyinaa affect yɛn. Sɛ yɛkɔpɛ mmoa ɛne bosia ne saa no ma ne nyinaa na ɛbɛtumi anya ɛyɛ negative effect ɛwɔ yeso. But ɛfa ɛyɛ boys yi a ɔmo yɛ saa no ma we. On sɛ na anu yɛ na yɛyɛ car fraud yi kwan mo fa so ewiewia anoma wɔ car mu ewiewia cars ne yɛ. Ɔmo ayɛ kyi ɔmo nyinaa for nyinaa wɔwɔ Kumasi nyinaa no na ɔmo yɛ Nigeria for ɔmo yɛ alatafo. Yes. Now wohwɛ alatafo a yɛne ɔmo abɛtena ama na bɛyɛ sɛ Ghana Nigeria ɛyɛ pɛ Ghana Niger. Bibia mu movie mu adwuma mu enyomto mu kyɛ in eba entertainment industry creative art ne kra dia o say obi si yɛne Nigeria yɛne de obi si Ghana ne Nigeria fo sesɛ dodo. Yes. Oh nti no sɛ we mie na no ankasa a den sa ahwɛ abɛhu difference we o Nigeria ni anaso e Ghana ni. But sɛ wohwɛ kwan a ɔmo de ɛfa so na nsɛn ɛwɔ Ghana na ɛwɔ sɛ mpanifo timi hwehwɛ mu yie because ba sɛ yɛ mo ɔmo kwan mo ɔmo do mbɛbɔ yɛ no ɔmo abɛwura yɛ mu ma ɔmo abɛnya influence bebree ɛwɔ yɛ so bad influence. Yes, ɛnyɛ ɔmo nyinaa na ɛnyɛ deɛ but majority of them no abɛ influence yɛ negatively. Ɛmaa ne kora deɛ ɛnyɛ romance fraud ne kora saa ɛyɛ ahyawo sɛm yɛ adɔɔso nyinaa bɛɛ sibra ne nyinaa no dodoɔ na meka asɛm bi a ɔmo yɛ sweeping bi wɔ Accra Obra sport ɔnom circle ɔnom no ɔmo a ɛkyi ɔmo nyinaa aba 90% ɛyɛ alatafo. It is a odwene saa no ma we hu na ɛha adwen. Now ɛba romance fraud yɛ a Kwame ɛyɛ ade a ɛyɛ nkurɔfo adwuma a ɔmo yɛ ne kurom ha. Ɛyɛ ade a anaso obi wɔnom a wohwɛ ne lifestyle live a ɔno a ɔnyɛ adwuma bia no ahyɛda akɔ bie shop fia bi na ɔte ano enso akɛsesɛm a ɔyɛ ne ayi nyinaa no
ene Uma how want osi spend ne sika osi ye ne normal no ma ho se akwa we enye adwuma na oye no mu sika ana onya because ana obetimi ye no akobie boutique hu sa no ma akora wura hoda as the be ska wono se boutique no entire na gunu no ana ohye nti no no ne entire na o display ana afa ne se o bie shop nti ohye ne normal na o inside ono ani closet ana obie na ote ano wow nti over ha ya pack car sisi wonom na boys ne go unhu se customer bi ana bibi di akoniaba ho ya kire se ayi saa nipa kro ye ade besa ma wa ma na kọ Ibiza breman soro ama obekwa akotena ho anadwo na obetima spend be ye 100,000 Ghana cedis e wo nsa ho ne enam ho ne no ma ho owie a na ye de ne din abọ wo ne ho chese oye senior man ankrofo no odogu spender okay odogu spend into bedro no na wan dey odogu a na eye ni de odogu ni free Nigeria yeah oh peke omo no masa ma tama to aso o de you have a whole enti me ka se mre bi menu mienu nyina ye kopie mu o night club bi e wo Asukwa side ho na ebi mu din bobobo inside honom saa so what you say na wo hwe sika a kwabra ne be spending na anadwonko a night just can you win yeah just one night na wo hu sika a kwabra ne be spending no just one night a ubebusa ho say sebio eye ye sikafo a ye nimomu a ye nimu adwuma mu ye omunya saa de no onkọ baabi ampo nko hu say Ibrahim Mahama eyibo baabi ebo omumpo na ombetimi atọ bar no sport no sa night club ni nyina ampo saa anadwo na ombetimi atọ ezo on vani sika anya sa Dabi onye saa dabi onfa nye saa onfa ni sika nye saa da obreye so ate ase enti no se o check enema boys ne ya omu ne ma ani ebo omu ho ana omu sika ne krampo no anka omu de ye investment bi a eboa oman no ne omu namfofo okromo no omu nam ana omu abusua ana sa even omu community ne krampo akwa menka ha adwene onye sika yi ana meken wakọ China akọ kra mfidie edi aba wabebie company kese factory aya mpre nkrofo gum a omu ye sa investment ne kura wo Ghana ha ka metima fa se mefa ne se eja ne omu ya ne yemfo aso de bataja e kreti ayi kakra ma ye chi atai a mekai ye chi no foforo no okwa adabraka na omusu adabraka akra omusu papa omusu ne eboni din papa ne nyina ne se na sponsor nkrofo wo ho a ohwebi university ebi nso nursing training secondary school na nya asam ketwa enti ono no de na aye chi no do se ekwan ofa so pesika na nye na emom ye chi na ni pesu ana wabua foforo me ndada chi a ya chi no nso no yes enya adepa na ode fa enye kwan paso no fa enye sika ne de but ode sika ne ya adepa but kwan fa aso no de obia ekondem eno ntine ye twe na so ma ne kodem ba ye no okodem a owo nom now se wo hwe eye ye boys ya ye ni momu a omo na nam krom a cars akese ene sebi nsenhunu ana omudi wo Ghana ha sei no kwam de no omoye maako pe na abon so obomode ne wasifie onye sifie a ne aka nyina ye cars onye ade bia ede mfaso die bia bebre no cars akese otono de akopem na oja ato ba bi na akoto fro na de akopem na oto bi na ano na metie ayi abrante we
boy no wo US on the wadam ni waba so show boy you say mo friend say Adanko show boy. show boy na okasa afa sansensen we hu bi say na metie no o say onte Ghana fo ase ade no eno na omu nyina ya omo de survival ono wakọ aba but nkrofo bebreye o FBI for no ne all this security agencies omo pick intelligence ni eyin so no ebu omo follow biem ba wa omo be ka so omo di wachi ache no na wo ye nipa bone ni ankasa ye ni wo ye ni firi osan ye nipa bone ni kire se obi wanya client or no you client as wanya broni bi a wo pese wo didi no na wo no sa broni no o say Go street in this one. Go street in this one. Sa no from client. okay The client bi a menya no. okay No from. Yeah. Okay. Enti no o say wonya client a ebi a wanunu na hu say okura be ye $20 million e wo ne ho ana won so pese wo didi ne ho wabọ modern yi be ye $3 million a e wo say utwa so e wo so utwa so Na the what you say e wo so utwa so because obu onuma na ni breast cam obema broni no 20 million ni nyina abedi ni ho obesa ma na kobo bosia ama obu kwati mani ton ni fie na japade nyina na asa abedi no eba ne sa na broni na be ye bedin e wo mo so ho enti na ba ne sa ne dia na o mani abreko ebe hwehwe wacho na ono 20 million na di 3 million obetuma forget it say enyasi into forget it yes obeka say enyasi enti na bi ono no be yi complain yi bi but say you follow ni gidi pursue no obenya o trade dim according to show boy and sema na o ka no enti no na o ka say o ma ye di o ma chi nyina mo ye nyina o mo ye ni brefo o se obetimi ya manipa ne kura eku ne ho to mba hwehwe mu no no mo se saa de we ana ye no eku na ebi wa one na yere na te ne ekobia na yere no so ya we na yere no pursue case no enti kwame ade na ekoso de enye ba the boys ni omo ya mbrofu nyina no ebe shock you say ubehu we yes we no yes scammer we no a fraud boy we no a game boy we no say enso no asan ba zero ade asam na reho Pilato cha Ghana asemu ana blue chip intimo say Ghanaians are not tolerated Nigeria easily eturo chama ade bia Nigeria for no chama yem for kwan ben so and say it's too late say it's too late dia o my Ghana na nkasa den ye dia me dem problem nyina ye edim bone na ye beji owiase nyina chama before Ghana ni odin papa oh yes kwame proudly Ghanaian edimpa no cry I think say just say na boys here normally too much and the dimboni bebre Nigeria so beji visa so oba Ghana what we call asole dem koda nyame ase Nigeria amako demonstration 9 weeks chairman Nigeria for teachers akọ demonstration 9 weeks solid when you say omope eye 30k o de bagan is kama 200 cedis 200 sika no makọ ho demonstration 9 weeks no o de bagan is kama 200 cedis so omo se aha ye loser omo de ha be yi kwan chairman yeah eti Nigeria mi apẹ visa efi ono ma ba ha na otonton phone covers no why billionaire because ni obenya wa ha no odi ko ni krom wa enyi sika ketwa it amomo trip in ana yenso yani ma ye ho so ana ye di ho abo omo cyber crime cha mo sha ase nyene
almost that time kra no Ano mfa ne mo Yahoo almost Yahoo time no amo friend Yahoo. Na che say Yahoo time no mo sha ase o. Enye ne na Ghana ye kura internet kura no na nya de si di agro o se. sabe ye de na ye de ne ye ni skaduro ne ye kunkum ye ho ne deje wa kum maame no kum papa Yes. Na ye nim sa de no. Eno kura no metima ka cho say we pick that thing up from their movies. yeah So Nigeria for no chairman. Omo de fa kwan bi so a yeah so man ye very ana careful. Kwame Ghana ofri Nigeria ba Ghana unhia visa ECOWAS ntino ono ansa wo ba unhia hwe unhia visa bia no anso abewram nti omo ne de okay. ye no omo ne de free entry free exit ye namu sa Okay. now ohwe Nigeria sese minsromi nka se ye che Ghanaians mu 3 a ombetwenya 1 Ama be gu a. ye fa ye total as Ghana for population na ye che mu 3 Nigeria for betwenya mu 1 because baby a dwadie wo bia o mawura honom okọ nso a ohonom no omonom no maboefo F4. Yeah. baby a enti no o mawura is he o na no makolafo no musu twa dwadwo se ye mpam wo mu na no mazifo no musu etwa dwadwo se ye mpam wo mu because omo nyere bo no so so fa no 1 cedi a obetim de age 1 cedi 10 pesos Ghana ni fa no 1 cedi a o de age 3 cedis enti no omo ba system no no enu nti na do he omo sese no omo tonton sa phone accessories no sa covers no Depending Nigeria for na ye. hwe omo price Yeah. o de ehun ma busa eyi pe phone cover bi house ni anase bibi na owie a sanfa kobusa hono ma obi te ne shop anu ana bibi kobusa no na anu se omo mu pia sa yi ni nyina omo de ton covers ni nyanso Nigeria for Ghana ni bi na oye bi Nigeria for nkwa. kwa Ghana ni bi oye hu a oye bi obe pia ne fiti ahomache kopema na jude suom now Nigeria for nya akwadworo Kwame alata for omo nya akwadworo omo ye adwuma omo pa adwuma omo mbe wura ba bi omo be ye adwuma legally no obegu adwuma kire se ode ahoɔden ne adwen foforo na eba ono obebiti price ne sisi a unu nya be kwakofa no one place akofa no 2 cedis odo abeje 3 cedis ode beje 2 cedis 10 pesos enti ono no beba beton ne turnover no obewura ne akoton aba no no mfa so no kra san besan ho wa wo yire so no kra ye nto de enti no omo nka yes ye be fa fi o mo onye sa eno ne ye positive ones me kira omo se alatafo omo nya bad o omo adwene no adwen boro na se Kwame Nigeria eso chen Ghana be ye billion times be ye what you say o che Nigeria mu be ye se 10 na e bi e benya bi sei kro omo san do so mo now se wo hwe eye omo so a omo respect Ghana omo hu se Ghana ye kuro a trese eye kuro papa sometimes no omo kura mo dwene ho ntia se Ghana fo kura tukwan kwa brochire so what I say because omo se omo currency no atete apansam na ne wa na adwen se ono so be fa kwan bone so e de apeska no oye ne sa seriousness se de we pushing covers ano ahomache kopema na jude so mu no omo ye bone no so no omo call that fit
enti se oye anroba oni agro oya dia o the energy kese ne shim or the energy of an serious because omo pe show pen hwe nti omo pesika nti ono no gina kwan bone so na oye ne serious kwan papa so oye ne serious eno nti no motimi influence ye no ha nti ko mazia escafo na o bebe nya dodo na ya ayi alatafo oga obeko oh how much you go give me oh this one no good this one oh no okay you take am ajene kakra o emre bi na me pete light obi dia woso kwana mu ho ana ho ana trotro rep me na no ho ye mo bana so nko na me amekope bi ato so am post office o rewura mu ho I just have me talk pair ni nyina na so me pe one side pe me pe me passenger side onko a chinchina twan I just have me talk two no me ko hu ba ko a obeton one am single ba ko si amame a na se pair ne ye 2000 a or the one no e ma me 15 1005 ana am say o eja dey unim me ne mu a busebusa ana obese me nko eye okode hotel ode ko no room hotel no Nigeria na bi o no me nko no oga o se me kwa me ka se me hwe oga me ko e kwa me ne shop ketua bi inwia mpo no de aye container inwia bi ketua bi na wa hihye no ma wom me kwa o me pack car na no no hu se me tail light na pa na oba I go this one I get some I go get some for you me say me ka say no akoyi eno nko a de aba na o de abesusu honom see it fits perfectly look yeah kwame e busa ne bo a 200 cedis ya dejo 1005 no me say 200 cedis me na me ka throw ana me say na so mu ana me say 2000 na me so nim yesika nim ye afi na me say oni de na ma adwen say me akoya me say oya akora ya de na ba ha onim no manim ye ma menye fast na me nko I go for the business the ogwo kwame oton maame e ka kire me say ada one no so wo honom no mo ayefi nti no me pa aya memra na me mesesa no na me so me pentem akọ na me de me koye ni weekend Saturday na me san baaye me baaye na ono ene wo honom ene oba baako em say ne wife me baaye ana o recognize him na me ka say mbesesa baako ne nso this time ne wife no na ekoyi bre me no e de say 200 sa 200 ne kwa me me ka so onte so a anka obete so because o kan no e to me so nti man trent so kwa me enya me ne wa na ye ko spray car one corner bi o se 1005 ye de call ba bi so a o se 500 enya me ne wa adwin boni se ya o yes enti no alatafo no omo no eba no omo ehu system nim na omo di edidwa no but the negative ade a omo de say ye youth no ne ye no ene ha adwene anko omo nyeni pa boni for sa omo nyeni pa boni anka omo dwadie skills na ebetime sua me se Ghana aye den ne nya ye ntimamufo no ye ne ma aban bia ho ye ahyi no correct yes especially omo kraka no ma no also na ona kraba aye ntino ne ebo bia opa o de beto so ntino oba no abehwehwe aye we da bi no ya to say dollar no say oba duties na yi enso duties kura ye nye ne hwe ne ya yire so because wakofa ade na ba no opese onya mfa so be 10 times ade kwame ade adwen ade
Nano boga bi a mene ne ye yi ana eyi ono okofa no mane bai ofre me mbehia no but na menim se o sa o yi no ma no mo ye boys ne ye yi no mo o boys o mo ye on de so gina no mo ye yi na we so ma no de we ye we so ma o kan bo na o se ye fuma no we say boys no so nim bo no o ye ya na ade bi me on de kwa me hu afidie bi me hu ade kra o mo de ye mpo obi be fa ye ana boy no so be man ne sempo o be man no em say 800 Ghana cedis ana ne boys ne se da bi saa bo no nya saa bo na ono no boga nde ma o mo nti no mo ntimi nto ne saa ana omo de ebre no ka tell no mi gina ho no ka tell boy say wo de ne nka na onfa kakra bi nso so ana say ina efma na we fa ne form no so ofa ne form kra na watwia duty Yes. e de aba ba o check say enoma bebre no de baaye o balance ya o mmoka so de man 800 na o mmoka sa na wo se edidwa Ah. but obi wo no ma onum say Ghana honom no sa de na ekura no no ye ton no 5000 nti no percent internet no so ton no 5000 Why nyane sa? ebia obi beto firi no ho ne obeto no so de koje bia 2000 obi so beto firi no ho e de koje 1002 obi beto firi no ho 1005 nti wa nkoto firi obi honom ne o to no 2000 a na say business na adwuma na edi wa koduru soro so what I say nti me de kwame alatafo no omu ye eye no ma bebre o Ghana eboa ye nanso sa fraud aspect ne de ene sa an robbery ni sa krono aspect ne de o se etimi check you mu o se etimi check you mu o se mo ba ye mo di police report nyina aba because ye no o se etimi ye security background checks ni kwa se mo na na mu sa akeke Esai oman no ema oman no nso agi edin bone eno ne nsema apiki up ni social media baby bia be fa bia trendy and bibi kitwa bi chairman ababawa eye adwo apena mana no kwa Adventist day one of the students got to a be fine and so near chairman say positively say ono etimi na ho ade kama ye ne bibia didi eye bibia na che say eye omampanyi nua ono omampanyi nua panya na ne nua ketwa kwame o hwe mu mienu kura menim de wanyini o ba hwe obaye ketwa me me hunu so obaye ketwa o hwe eye omampanyini mahama anim a na anim anyini chen ne nua no Ibrahim no say I think so ye de no na e kan de a meka ne sa ba mame o de kasa chairman say o UK na na manfo busa say blessing in disguise ana say blessing sasa menti ase waka UK ho ana say ababawa ebo UK na say time ababawa obetima ko ati ni time ko e check up ano so bende ko e check but I think it's a normal improvement kasi pa na aba o hwe smiles na won ni said oni adofo emiti baby o a o hwe video na akọ for check up yes on kata na ni ba ku ombie wi on san kata na ombie na onenam ho na chale na ma ohun se okay kwame nya no ho fa mame en clarify we eye omanpanyin John Dramani mama anyina chen eye Ibrahim mama 12 good years wow 12 years 2 months okobi say o chen no omanpanyin mama ye 1958 ana we ye 1971 okay enti ni nua ketwa ne nua ketwa yes kra enti no wabɔ no homɔden yi agye adwo apena man asese no awo nse nani no kwame ona ne enye ono yɛ nko tv awo ntia saa papa kro ye waboa Kofi Adoma na ono nso hu na de correct
Yes, any one lady be so na so holy in heart. Bebre, you can say bebre kwame si waya ade university afọ bebre omunye Ndode yo. onye ba Obe papa sa. waya ade ti kwame we na wo say ye dwene asoman hu say infidie be na omde yen ya ye ntimi nkra bi ma Infidie ben. A intimi fa bi ma emenya aye professionals. So, mon tena chiri enhwe maye. Eno ma be nyina ha adwen champion. Ha adwen pa. Enti no, I think say 1 or 2 bi na ewo entrance no. Na opanyi me de betwa mu dwumadi so but ede no ya fasi pass ene de ba enti no ya fasi akwame ye beda do fo nyina ase se ye tena sisi a mo join ne ye ye ba guso ade abrɛ mo ne no man so a e trend okunum de ye mama so ne nyina ba beso mo dwumadi so o te champion chairman kan sijo a odi animu cheche se mo ma onya ho nte ase pa Kwame Mario musu be di dwumadi mu chiame ye beda wase no chenyambo a yasanso edi ehia bye bye. Yes, Simon Mwako Abasronko di back of TV Ghana so. Walk off TV Ghana so no. Ye bota ye ni yenju mediati tiripa ne se. Ye beboa ma mpuntu nyuma kwaso ye wano wo Ghana ha se. Ne se enti no. Ye free wo pepa mutu ye hugu montene suko kucha mpuntu nyuma hodoa. Ye kwaso wo Ghana ha bebia. Se ye akwan foforo na aban no ye. Hospitals, airport, interchange, school, market, stadium ne nia ikeka ho nyina. Ye ni yenti mwanwaso woko hoko kucha se ne dwumadi ni sifa ko. Na afei so akwan ne miai odo a atete apansam so no ye kotwa se ne ebeya ebetwe aban no agenesi so na wakwakoye wonom ewo ho ne nso mwa dwumadi foforo a ye san di no Walk Off TV Ghana so ne say ye interview Ghana fo e wa abrochi ananse wo man yi mu a watumi adi yi atu mpon wa abrabo na watumi akyerɛkyerɛ ye nkwampa hodo a ye nso ye betumi afaso anya sika ne de ahya business ase enti mema wo rain fi say wo be subscribe to ye YouTube channel Walk Off TV Ghana na we mi notification bell ne so se ne ebeya